Premo ato omagana de shemu nyina hamo makwapa at the bad DLFM 106.9 mana sense ma hoto am yes aso so sawia pem to be kase ebo no ye de mu nkyeremu nyina da eba ebesem mom na ye ka mo sense ma hoto a ya boaboa no sawia pem to be kase ebo no ya kriche ne nyina da agogu yen abefo tentan kase ne so a na ye dlfmonline.com eno wachi so kase ebo no enam DLFM yen app no ena biu tinin app no so yen Facebook ene YouTube eya adwuma ye DLFM 106.9 kase boy ehun foni any videos awodo nam so am ubenya bi ahwem emre sem ye baje wadwen kire no akenkan a na eye Facebook no so at DLFM 106.9 awiai ensem titira ebedi kasewro makotene bi ene se Ghana mampeni adensem atodwe ekirem se nansen mentemo se ba na homene so awa South Africa memra na xenophobia attacks ekwaso no Ghana mampeni kirem se South Africa mampeni aya Ramaphosa Osman mpeni fosa momra memwade no Ghana mampeni mehia na wonom ene omen matwe nkomo emfanfa sa na mutu bone no ehum na sanse na African Union openi port da wonom no sa wonom president aka se kirem se sana mo bone a South Africa manu tuye na wonom to de share bibiman ahodo anka yakobo bra horom so ne yade a enko nkan pam in South Africa free musi mutirase ne manum egu ase pa yenyina nim se ne na oman Ghana yakwa mabọ no yebeka ne se media budget no ebetotwa na member edema Parliament Economy and Development Committee ayekodwo ponkroma wakase ekirem se obesere osoafo no hwe sika sem so omano humade mekirem ne se sika botene 1.2 billion US dollars eye reserve na se so ate no ede epa na asie emansemi akoye nwunwren wo manyim o mekirem na Ghana fo yente ye ho ase na sanso na ne enam so osoafo no ena ohwe oman sika sem so ede oman Ghana kwa mabo sika hunsunsanso betudwa no Ghana fo binom akasa ede afa hom ensam no pina ne kan ya se hunkonya besem se awia pam to be kase wodi ero ha ne nsia ekiri po enkron kasa fidie so na adwuma kwa hudo bi ena wonom asu asene edikan aye Lumba nsupa ye ka Lumba nsupa ensuo ne ye yensuo no so ya to ye bo ase ya so se krojen wunya bidum asunsanso bone wonna to nkwanta mapa nti mesere opam dwumadie bia wudi abahia nsuo no fa kwadan Lumba nsupa ne mpesu papa embesom hoho no ebia na wo shop wunya de bia mfanton kotu nsuo no bi fagum na yame ya adoma ubenya sika na watimi de twano mpam fre Lumba nsupa perifam matrofo esine nsuo no ekuma hodo mi no won ye wa bottle 1 ene esanso eye sachet eye pure water no kama pam jinchirebo mpenifo nchen 0549 889685 0549 889685 ana 0549 436 616 0549 436 616 sanso na wiei mekamfo fair group band ediamam yakasa fair group band na yana live band ene yebo na live band no enya mudie ni bia ede ne papa pa mesraw dwumadie bia wudi a wobehia mfide wase no fa beda yen ne ento ye boase ensom kwan papa so pam ebia na wo ye wedding wo ye yie ebi mpo na wo ye graduation wo birthday party ena wudi anam insare no mo programs ahoto no momfa ni nyina enkodan fair group band na eba dwumadi ase a medofo yi yenwen yenim ase da kram de enti ayen ena se yesum no eniem ye wo quality sound ena ye wo professional instrumentalist ena afia sanso quality instrumental ebe na besoma mdofo bibia beto dimpa edemam upa ye kira kwane a ye watamam community 22 Bauroso inside honom eni ebuto ya homa tofo na 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 na ye ka musa yankopo ya adomam osana bosumedi ani ne da toso du 9 ekopim osana bosuma ye wumde betoso aduonu 9 mechire 14th August ekopim 24th August ekopim ye ne 30th chesanya semkumo Ghana be de buta ne nyina betojo wo prampram efri say prampram homo ho afa ne baso na DLFM kofale ban ye gine manya semkuma kwante mesere bo ho ano de na pesa oton bibibia pesa oton bia no fa kopiem ewo homo ho afa na se yame ya doma on the 14th of
Akes ekopem 30th no say bosume ba kumwa ene di gina ye naso we no be de say na wotwe mienu kra ni yempon ye dwumade pia na betodwa bra na prampram dwumade no ye nyina yenkwagie ni yemfa ho encash out na yesika sem enkon kan fama yen wona dwuma ku asu asen say wie yentena se na yemfa ewia pemto be kase bo no mu kiremu no emesem okay kan ni ba ko pa me kwa ne contract kra besom wo no edi a meje so ye wo fa ose adeyo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hotedin ene bantwe bonana Otafrija me dame ho me pa me de kase bo no ekire man kasa besom na sana no me wo fa se Rose Gold osidi ya kase bo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ya kase bo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase bo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afetu mlika neshia yen ewo Facebook and afinsi YouTube na yemfa kasebo no ekire mankasa ensem na nsana yabasha kasebo na sede amawo no medofo tiwe na me basisia among the African countries. Oh, South Africa, shame on you. You disgrace yourself among the African countries. Everybody let me hear you say shame, shame, shame on you. South African, shame on you. Everybody let me hear you say shame, shame, shame on you. Shame on you. Yamamo akwaba na de ntia enwum wei edase no ye nyina ye nim se be ye bosome baako ne ne mure ye ntamu nie ena mentem ho ase etotwa ewo South Africa memu a ye be friend say xenophobia attacks ene atata na hwehuna nko a wumfiri ye memu kokrom na kwaye wo mayi ne gya ye dwuna ye man mayen muji adwuma na mumfa ye kuru mayen enti oman Ghana de hye kodi pa ewo South Africa ene bibiman enka ya de hye a wombo moden ekopie mo South Africa seja wonum ekwakodi pa epesika de abafie no chese asetenam koye den pa etu aka bi mo krafri wo nsa ade hye pinso o ma prepra ya hwe no pa ebe no monso agapade nyina afri wonum ensem na nsem we mo no Ghana mampeni yempapa baremo boata John Dramani Mahama edensem atoja ekiremi sem South African president me wafase eye Ramaphosa wakasa ekiremi sei watu abadwoko suruku bi so mara Ghana mu na wo ne oman Ghana mpenifo na afi nso amahodo so mpenifo mo ahyem Ghana mu emedwetwe nkomo emfanfa eye xenophobic attack ekoso ewa South Africa ememu na omampeni kiremi sei Odensade tujwa mra na one chairperson Edema African Union Commission AUC His Excellency Eye Muhammad Ali Yosef Tuchenkomo ewo my Ghana ya mampeni atena ya Jubilee House endrada ena Ghana mampeni chirim say in fact enseme ha dwum na nanse kura South Africa mampeni oya na dwen senko obe o manyimu ene Ghana mampeni fo bedin komo nanso mampeni amana kwan oseda bi onsa nachi non kwa ne manyi Esa Ghana begina dwumanti onsan kokra na Ghana mampeni chirim sese amekasai South Africa mampeni atu abofo so mara Ghana na mo no mampenimfo ana afinso president Edema African Union matwen komo na de todwa wo mammaden atohye amahodo osofo adehye a wonom bedi pa awa South Africa memene edi papi afam ahwere wonom nko a afoforo nso aprepra adehye pi agapade nyina na ekro no yemammode ne ho kwan wo de befa so a so ha we no yebetimi etuase ne bachi nso omomfa chape mu odin pam ema oman Ghana na finso amahodo aka adehye nkaka dwemu e South Africa memu na Ghana mampeni ekirim sei
enam saa nyinam na nsama ye nuanom South Africa for 2 ye ntino Ghana boka pi efriso men ye fa wiemuhyen ba yire de wo honom ena kwafa yade hye e de ba omanyim enimpa pi enam se musika sem asenti no omampeni asan diska foforo de ma wonom ebi mpo omampeni ma musika sem mfa nhya bra foforo asekura wenyina ye ho ahoto a omen anwe ho da na ya nya ho budget ne omampeni aboka Ghana mampeni chim se obesra South Africa man sana motoro mo modin a mekirechirem kire omen ne ebi man hodo aka no na yente ye ho asefri sabe ebi man ye wo mu no obia kwa no nyonkokrom kodi pa South Africa fo de hye wo Ghana ye nhwe bia ba ne sana ye de kodi enkwe wo mukroma ye boyan Ghana mampeni chirechirem sei ade to man Ghana ensentwerefo enim omampeni kwamo no emu kiremu no enie South Africa, for the countries that have been victims, it's been a very traumatic affair. When something like this happens, it sets all of us back. People have been displaced, their property has been taken, their businesses have been closed, and indeed we lost 2 of our citizens who were killed. Several people were injured and had to be admitted in hospital. And it doesn't appear that the South African authorities are responding to the magnitude that one would expect them to do. The persons who are funding these xenophobic attacks are known, and they've been left free to continue to do what they want to do, and so it's become something they are doing with impunity at very high cost to us. We had to charter planes to go to South Africa to evacuate our citizens. We operated 3 charter flights, and we're operating another 3 charter flights because there's still about another 900 who have signed on voluntarily to come back home. And they come back with nothing. Most of them just the clothes on their back and a small bag. And some of them have lived there for 15, 20 years. They have set up businesses, and we've had to pay them reintegration fees, allowances to allow them to be able to reintegrate into society. So I do think that as the continental body, AU should take an interest in this issue because it DLFM. has the potential to wreck everything that we have worked for, African solidarity, African integration, and all that. And so we sent a notice that we wanted to put it on the agenda for the AU meeting that was supposed to take place in Egypt. Unfortunately, that meeting was postponed. Yeah, but we're hoping that at the next opportunity, we will be able to put it on the agenda. President Ramaphosa sent a delegation to me yesterday. We met with them, and I explained the reason why it was important for us to discuss it. Ani ya uti yei eye Ghana mampeni Berema Obuata John Dramani Mahama and Ghana mampeni chiri mise South Africa mana momeya bokapa sika hudu obi ome ya nwe ho yanzu sunda senka ye baka kofa ede akofa ade hye framanfo emanso no ni nyina de nsa kwaka sika na ama oman ho akwedi papa no ene Ghana mampeni kasa ye no ye de mo chiri mu nyina no ye de asemwe na yanto akase bonze kofie yenko mashebe dwom kakra ne yenko kodwo ponkroma ensensemu na mofa aso kodwo nkroma wakasa o kodwo ponkroma oya ranking member on Parliament Economy and Development Committee wakasa kirem say oh my Ghana obasra se ohwe omen yesika samso say o machirechirem 1.2 billion US choppable money sasikai na ya international reserve Oman sika bia yemfa yensan fanka sika kobe aboabo ano am na mo kirem asese no yenhuna kira kwan jeze bibia basam enti obasre osofo na he oman yesika semso enma mu yamamode sifom boko ena okwakwa kire Oman Ghana yakwa mabosikam emfimpim yenadonu enum diemu ana afenso yakwanem emfimpim yenadonu nsia na bana na mo pen wotu sika sem nkontaboti sen Omamade machire Ghana fo nyina yente ye hwase na odensade tudwa endoda mashebedwam okirema edu ba bia hyehyɛ bia bande gu akwam ne yade am oman yikram ade ade aban kire yense ne ba wopa no obahwe hu ne sei oni sika bia saa na so afo nso no wate so se be ya omanga na sika wonom betimi akora so abo ho ban na omanya sika etimi de yemputudwuma nanso no nyamfo kodwo opon nkroma ka se kirem sei Obisa yam papa Ghana mampeni Bemo Boada John Dramani Mahama and Efinso yam papa Dr. Kasara to ba force insane sa God reserves and swati se hu no eye dan efrihin fa ne bedu pempensu enti ene
wanya kwanya yi on kyerɛkyerɛ mpa na Ghana fo nyina yɛnte yɛn ho ase kram wasaka kyerɛkyerɛ m sɛ saa mana me yade a aha Ghana pam ɛno wachi nso saa 24 hour economy no ɛho nsɛm na kosi sɛn obɛsrɛ finance minister saa 24 hour economy am Ghana mampeni ɛhyɛ ho bɔ no ɛno mani mu yada obɛsrɛ mampeni Ghana ayɛ krado ɔma no homade ma ne nan ɔma no to na ɔma kyerɛkyerɛ Ghana fo nyina sɛ me ɔsoafo me hwɛ Ghana sikasɛm so me Ghana mampeni me ana me ka sɛ yes indeed me de ɛyɛ 24 hour economy me de aba dwumade sɛ na di sunsanso sɛ ina de ama ɔman Ghana man ɛno achi ɔsɛ ɔbɛsrɛ Ghana mampeni sɛ mani mu yada wɔn mo hyɛ ɔman yi bɔ sɛ ɔmo ba pɛ adwadefoɔ ho bɛhɛ ha wɔn mo pɛ firi sɛ wɔnom ɛde women's bank ɛba ɛno bɛyɛ sikakra bia sononko a bɛma ɔman Ghana man no bosia na wɔnom ɛtimi de adi dwa ɛho nsɛm ho no bɛyɛ ketekete ma mpɔde fiasa no mapanum nanso Ghana fo atwan yɛn nsanka enyuma so ho bɔhyɛ na mo hyɛ ɔman na kosi sɛn wɔn mɛsra apan no manim ya enyuma ahodo mampani hyɛ yɛ sɛ wɔba ɛbɛyɛ thing of the past ɛbɛtwam na Ghana fo nya nyuma yɛ no ɛnɛ ɔsoafo hwɛ sikasɛm so nya kwanya yi ɔmo ho de wo Ghana fo nyinaa yɛnte bi ɛwɔ manyim. Financial data published by the Bank of Ghana a few days ago before the Monetary Policy Committee meetings. $1.2 billion. If you look at the series of economic and financial data published by the Bank of Ghana a few days ago before the Monetary Policy Committee meetings, $1.2 billion of our reserves is gone. $1.2 billion of our reserves is gone. Our reserves have reduced by $1.2 billion. What have you used it for? Because you have told us that you are not doing intervention and that it is proceeds from the forex market that you are pumping. So where has the $1.2 billion gone? Mr. Speaker, we're expecting that when the finance minister shows up tomorrow, he will show us where this $1.2 billion is gone. I know with this exercise of continuously intervening and calling it intermediation and reducing the reserves of this republic, while at the back end, we are just buying gold whose sources are questionable for this enterprise. Na enoachi no nimunyamfo Kwadwo opon enkroma echire mu say obo Bank of Ghana mpenifo aba so pam every say na sika bi ho no ma omen emena ma ho kwan say wanom edekwahye ba fufuro kra nanso echire mu say edu ba bie no na Bank of Ghana mpenifo akwatam sika bi a omen emena ne ho kwan say tam ede ensaka sa sika na kra ede akwahye eye gold board for dwumadie mu a ha dwen ene ntene o ma be hye bo ma hye bedwom say sa na mutuo no enya de gombetu bionti o maka ne se o mate wombo o ba so pa momode hu ne se sika bia o ye o man yi dia emna ma ho kwan se Bank of Ghana mpeni fom sankra mo hwe na sa de no o man ye bio ene so akire mu sei. We are happy that now the governor is listening and says he will no longer do it. Mr. Speaker, secondly, that structure where they were buying gold high and selling low to get forex to pump onto the market, we are happy that the governor has announced yesterday that he will no longer be funding the gold board. That is an admission that everything we have been saying here in this chamber is true. And now he is turning away from that action. If he follows these recommendations, it will bode well for him, for the Bank of Ghana and for the Ghanaian economy. Eni ya woti yeyi ubowura mashibadwafi a obo adwumade nye pa oye mashibadwani edema de hye a wanom ewo ofo ase ayirebi sanso na badwaku a mashibadwam wanom apawo se wanom hwe oman Ghana yesikasem ana afin so empunto adwumade suo e mashibadwam no odimutintemanye pa ne den edo ne menyamfo Kwadwo opon enkroma ne ene yade asumwe na no wachi na vice chairman edema parliament finance committee mechiro pani po no ena woye otitire ne abedi akire edema abedwoku ampanifo apo ehwe sikasem so mashibadwam ye mo fa so ne menyamfo Richard Achampon akase kirem sei MPP amanyoku atwa mu nansen ade amaye chesema Ghana kapapa chese kana de ho ma oman no mechire eye Ghana's a public eye debt no chese omabobusia guma metesi ya kwa soro magana sikasem desi ya kasa Ghana ni bia onkotua ne tiri count ni ntwia adenti na obi nya kwanya so obesoma omanya otumi burobosia sa na magana ho bokat sa dore omanya de sa na muntu a MPP amanyoku na tuo na nya kura asesabe matumi abo magana kasa burobosia sa de ni nyina gu ho no se oman emresa ono so kire mu sei adeto mashibadwafo enim. Many of our friends are turning to be prophets of doom. Things that have not happened is what they are talking about. But the report speaks for itself. You all seen the good news recorded in this report. We left a loan portfolio of 120 billion.
By the end of the 8-year term, you move it to 748 billion Ghana cedis. Debt to GDP ratio moved to over 100%. When you were living, it was around 61%, and now it's 44.7%. And instead of praising the government, you are here saying, and then what you did is giving us all these important indicators. Mr. Speaker, it's about economic discipline. The fiscal consolidation the minister is doing. He now have a handle on the economy. Ani ya wuti ye oba dwumade ye pa e wa machebe dwafie ono ana waye otetenani abedi ekira o my Ghana oba adwumaden ahwe na abedweko no mapaw a ehwe sikasem so no bibia akonka ne ede amayen ne din ede oniminyamfo Richard Echampon ne ena yede asimwe na yansan enkoya nimu ne nyira mu o my Ghana ehumasua ensensem emum na meka sei asoi a ehwe o my Ghana ehumasua so atenase ayensekiremu ede afa o my Ghana hyehyawdo ayaye a yede ekira emofrade wo manyim mekire national curriculum assessment no mamoden akwatena sai bibia kama ebeboa pa o my Ghana so yehumasua ne matumi akonka ne ede amayen na asoi ne kirem ze meka sei nya de keto akram wono ma hyehyɛ sunku bia o my Ghana yene yankasa yekurom kasa hoto no omode aka ho eno ne beye wo hye se suku bia obetimi akire o my Ghana yemofra de every kindergarten mekire keji ekopie mu o primary school num primary 3 na mofra ni nyina tumi asua yene yankasa o my Ghana yekurom kasa ne asantitwi infantitwi yakuapim twi ene yankran da bon kasa bibia da gbani ni ade akusasi ni nyina no musua ne saa na omen ama ne yankasa yekurom kasa na mofra no etimi abaye o mokasa de biada wonom enwure mfidam o kirema o masa de China kasa beka ye edusua homam na finsu yasua kasa hodugo pi ne mo sere sei eye brofo kasa ne de ye de ntumi ntwam ten na beye kasa be de nyine wo manyim na pedefo kirem sei sa nhyehyɛ so nko ma ye ebebo mo my Ghana adusua ho sensem etimi akonka ne edi ama omen na mbo modern na mode eye nhyehyɛ ho fro ma ye ekoda ne asehwe o my Ghana homasua so ena kwankyerefo pe no no ena wode o my Ghana nhyehyɛ ho do adusua nwoma wo manyim anom beche director general edema naka Professor Samuel Ekwaku Buadu Bekwem ekasa ye kirem sei hyehyɛ so nko ma ye beboa pa o my Ghana ye mofra no etimi adwuma bobe opa na homasua yesua no ebetimi enyensusanso pa ede ewo moyi emofra yi abraboso na mra o kan wie ye pe ena openipo no do my Ghana ehumasua anom oniminyamfo hanu na idris akasa kirem so na ni age pam na bebo ma Ghana ehumasua konka de mosom se twitwe sesa bikwakuo no no kirema yamfa nto Ghana fo nyina nim sei o my Ghana mantampi na teza wo kwa kyerefo no wono ma mo kyerɛ ne yankasa kurom kasa no ye nya biom de obakyerɛ santwitwi ebi ni ho ekuapemtwi ebi ni ho mfantitwi ye nya bi ga nkran kasa ye nya bi ena kwa divine manta ndo a divine manta ho no mu teza kasa pi ye nya bi ho no ma agese nipa be kyerem kura kusasi ni ade a ye nya bi nkyerɛ ti sei no wo ma be fa kyerefo a wono betumi akyerɛ ye ne yankasa ye kurom kasa na boye mofra no dachi bia no wono munyina ye kasa ne mfiri o ma no da enkoye abresha na ese ne kurom kasa kura wontim onimyamfo ho na dusu ekyerɛ nsɛm sei. Many of our friends are turning to be prophets of doom. Things that have not happened. Oniminyamfo nyabotre we wakasa dia bi ento oniminyamfo na dusu mesrew manekwa no so empro nim kakra wate no so kase bia beboa. I'm also aware that there is Ghanaian language teacher deficit in the ministry. So Director General of GES, as we do the next phase of recruitment of teachers, prioritize Ghanaian languages. Indeed, the government chair, His Royal Majesty, have written formally to me to place emphasis, particularly of recruitment of teachers in the Ghana Greater Accra area, so that the Ghana culture and values, they're like any other word, whether it's ever or Asante tree or Fanti tree, all of it, or Dagbani, Hausa, Gonja, or Kikikam, we all must do that. I've also encouraged writers to go into that area. Ani a woti ye ayo numinyamfo no mai ohwe yehumesua eso oniminyamfo Haruna Idrisu na no si ye pe na wo kirem sensem na bia kakiri na yemfa nto Ghana de hye ni mu sei ne hyehyɛ ahodo a woye ede bo ahomesua no
enya say opempunto nkuto say yamofra no sese o wadan papa tenam ye wonkonwa tenam bibia ko nkanya no nkwane nya mom ade ahia no pa ne se osoafo a ohwe oman Ghana homasua so nyina ne se obawie se obepon na dwuma se osoafo na hwe oman Ghana homasua so no obehu se mofra wonum ko school na nya supa school fo no bewie school na ono gaza na adwen yitime bibi suban bone amofra de na de wo school na neto atwa afin so akirechirefo amoto mofra mu na ebia mofra ha mu bo mo ha mu chese totas no magyae na supa na school fo amofra akirechirefo so me asesa na oman yenyina yakoyanim ewo mpuntu kwaso no so okire mu sei edoto empenifo enim. If I want to be remembered, I should be remembered not how much mortar or bricks I've poured on the ground, but the extent to which I can contribute to the molding of character and to the production of ethically responsible citizens with problem-solving minds, guided by critical thinking and being responsible, patriotic citizens. So I don't take today's event for granted, and you can measure my progress and our progress collectively at the Ministry of Education with this revised curriculum. Ani a woti ye ayo soafo no man ohwe yehumasia eso ne din ede oniminyamfo Haruna Idrisu ena motene nkan yanto akase bono so na ye nyina oman Ghana osoafo no na ohwe oman esika samso asoye nene ena abrewa bo twede ampo yankopon aboma abrewa eyipumakwam ne nyina ne se osoafo no ena oman oda esika samso anom oniminyamfo Dr. Kasar Atuba Forsen make so much bedwam obedi nkomo ade afọ oman Ghana yensika sam efa akwamabo sika de batu dwa ewo mfimpimienu ne aduonu enum me 2025 budget no ekosen ekoye na aban ani sade hu no atumi abemu ana Ghana man yabobo sia sen sesenje ya ban na aban ya ode bu oman puntu sikasema hodo onkwinte wona bekosen eno achi owie nso oman Ghana hyehyɛ pii na ne sese yaban ba bɛyɛ ne ode afa yakwamebo esika efa mfimpimienu ne aduonu ensiam ɛyɛ media budget no ɛho kuntebo ne hyehyɛ pa bande ba no ɛbɛkɔ kogina sen na yɛhwɛ ne mu sɛ ne ɔbɛkasa de yafa aban mode bɔ ho ɛfa 2026 budget no owie a sese Ghana ɛto gye ne te sen yɛtumi agye ɛto dodo na aboaboa no kama bibia kɔnkan anase ɛto amogye ye no yɛntimi ahye yɛ ho som yɛ disika ne nyina basa momanya bɔka na obebu ho konta pam sɛ badi kaka na owie a ɔbɛso no bo ase asa atenase sese no wiase amansan hu Ghana sɛ yɛsika sam te sen inflation ukɔ digwa wodwom no ukɔ akɔtɔ ade wodwom a ukɔ a ukita sika kutua bi a utumi nya na mapi ba fi anase ukita sika dodo mpo a ukɔ a utumi nya hwento kitua bi na wotɔ inflation no sese no man sika sam no akɔkɔgyina kyɛn akɔkɔgyina sen kra eno wa chenso aban sika wadi ni san ebiewu eka o man Ghana de amansa no ho sehye no so ekodiri san na bosia san na aban bo ye yiwabo na aban sese no obakọ bosia na wodi tinso bosia na wanyina yensema hoto a o menye hwede mu sene opanipo no ena ode sika sam anom Dr. Kasar Atuba Force bebu hu kontada kire Ghana fo na ensem mo na de ya kasebo ene Ghana de bia kasa na mu kirem se ebi kura mpo de o se inflation de oni madokro aya mon kan twi inflation ye den onim ebiso kirem say Ghana kwan ye omampani ye be ya boye wate na sese ya kwan ama na hyente aboa ye den ye pe sese ahyan kura kwa adwuma ye nya bi grenya kra fon kwa adwuma ebi kura mpo kirem so basira ban pa che say ukwa adwuma sidi na ho den ye nanso enwino frate ye hunu hwe botem ekua France something saying ne nyina ban moa sidi ne nso aban ama sese ni kurom no ama di ba bi ha twente abra moa ne bibia kon kan fa mo na Ghana de hye ensem de to dwa no emo nkyeremu no yempra prechire yemfa so mevisa Ghana fo na dwa ebi so kyerem se aban ya de pa aban kwaso mo adwumaden emfa mo men nkyeremu ni nie di amuka se of flate no ejofo ama ye nim ade friend flate inflation no ye nim ya mu kanikra enti atoe mane di amuka se of flate no ejofo ama ye nim ade friend flate inflation no ye nim ya mu kanikra enti atoe mane amanguma ye baby dollar ni Stephanie no ye pe enti ya ni more adwuma de amu ye kan ebe boa ye a ye wo market ni se
on maintain dollar ne maye drivers ni ntimi into transport mu dollar no kanoa akosoro esi a omo mfamba biam nti kakra no mo de ban no ekwatwe nti ne bo no kosoro nti wo kosesa so abesesa naira ade anso high titu no so na kwan no area bebia ekwan na sekra nti amase uba market say ya wo hweka ya wonya on create more jobs because ye kwala o ma ko school ankasa ene wafra na ko school ankasa nanso adwuma ebi ni ho enti ambassador ban say omo modern a me bia adwuma pi bebre na Ghana mebu no enye adwuma enye wei enya Ghana for adehye bi enkomo ene wie ye de asamo ewo kasebo no eso no na yenyina weswe na yenkenka madwenkyere ne bi mfanso ma wie ewo kasebo no eso na yenko Facebook no so a me wafa Setaliza Edu di aba na so ma ho wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ohwe live edi free ewutu ebreku na dia news ne mu de pasa no man na ma in fact na popam na adwa Jessica pa wo hifa mpompo o de dasin pada kwetwene moto ma sisi amekese no ne moto mu hyehye ne pa enti na wo ma adwuma nya bibia anya no ne moto sana na otu kwana okobo dasin pada fita bi ne sana emu hyehye enti ne moto mu hyehye ne bruta enti no o de ne moto ma koto asubonti ma ogusu ahohoro owi obeba wai enche obetene nkasika panko bebia enche ose ode nche ma adwa Jessica pan na dofo nyina na ode DLFM asese adwumade an yebo esom oman Ghana me wo fa ase eye honozi eye Please Joy honozi Please Joy wase o man ya ho wo fa na yeye adwumade pa na wo hwen live with fresh shaman dear news no size na ode ncha kese pa de mabusua nyina na wo che ewiai na master pan junior Kintampo de aba na wo se wo ye communication officer Kintampo not eye abato mpeso aso de ma MPP no kire mi say in fact say ye de said galamse ni kono aban hwe ni ne visa na aban mu ni papi ka ho bi eni tina galamse no yentimi entu entolase ye kra na oso de ncha kese pa edema na dofo nyina ewiai na chema wontumi koda 20 years dia na aban mu for so ye o modan na kofi parliament dia aba no wo say chema wontumi bibia ba ye fine what very soon na nche bibia ba ye fine ma wo yem hwehwe kra gina pinti na nche bibia ba ye fine kofi parliament edifi aguna boyikuma apa ena wode ebayem na me wo fa se ba ne ho ofa ye pa ne ho ofa brutam ne din ade Sandra beka na ohwe live edifree tema free zone no de aba na wo se wo fa ma ha o na oho te sen me hwe live edifree tema free zone taxi ka se bo na taxi ankasa papapam na ejetua to se dententen no se Lumba super de in fact ajiba bia na ne ma me odoblo ne ho te sen oh ne ho ye pa tabra ho ye oh ne ho ye bibia fine enti no bibia kama wate kwa kuma tu ye ma me wote apopa enti ochia ne pa na wiai ono so ode aba abesom yen ye na ka sem no ejina we so ne yabu no komi se pon na nsan ye beko no empani te sabe aboni jaja kwaya ne nya ne kwa enti yenko na me wofa asema kese ode awoda bi di aba na one o say happy glorious birthday eko ediama ne wofa aseba ne din edi Evelyn Tete tutwa bonum na ne say Miss Itiva ene Star Hacks International School ewo tutwa honom ena me wofa asi obo adwumaden ye pam nefri ono wankasa wo ye adwumaden ewo DLFM 106.9 ya wofa ase makese enchen anafin so eje Star Hacks International School ewo tutwa staff ni nyina ekirem se ne twidi ya mpon nyankopon ede afe baako ede aka yade nyina me wofa ase ba ne den ede Evelyn Tete adodo bonum na ne say Miss Tiva ne nkwa ho de a yade nyankopon ase ma na mo ya menhira ne pi enkwatenten onyi kire mu ote ene wasoro nyansa obetumi akwaso de abo adwumaden ede aboa eye Star Hacks International School ododo ya menhira ne pi na woda no onya ne son kokra so happy glorious birthday to you me offer say Evelyn Tete aka Miss Tiva Star Hacks International School ododo ya menhira pi na woda no onya ne son kokra wei me offer say senior man efiewura makeso ya dwuma ewo DLFM 106.9 and efin so wow school ba ko pe Star Hacks International School do na mo say yemfa awodai maun kase boni ya de si emusemufo ne ya maze mebere ntwene se mu ema yen champion tailor e de ekopiem ewo Facebook and efi yitima kase bono wunya bi ehweyem Mr. Samara akwa DJs gibi echinchim kase firim fuma do sum ya wiai me wafa asema kese ebo ye ho ban se suma nkwa hene ofia na mhwe ebo ye ho ban honhom mu okenkani me ye baako edi a meje so ye wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ade banchire bonana atafrija me saso a na najwa sirki
ene mo fa se kwame afum ana afi sexy journalist on betena se a wo ni tua the 10 dia odwumadie no no mba beto ase dia so me mu nyina mo ene tia ade hye ene wa hwe ho yi se be ya wo ho ma asara ho ba asama Ghana ebe fono pa makrao. Give us P capsules. Give it to me.